na me suma wo ma wo kokko check internet no wo mo network na nye sisi e de mo wani na ho me mpɛ mugu fun bia ha ye bokesha na wo san ye bokesha na mo yi na ho asem wo me ka no te ha wo mo dia say ye pon onimra so wo kwa hwe ge na kira kwa mame oge no kokko no de ne tu no yi no hwehwe ne mam so me so wo mra fi nke kan ye mambo omra fi wo mo no mra wo mra me kan ye mambo Ago. Ago. Hey! Kai. Boa. Kai. Therefore. I need more about face pain. Just Chame. Sorry. Fako hene mu maso. Send the temperature no. The form one as so. Fashion mo maso. Fashion mo maso na hweto kuro nim. Temperature no da be say. Hi, therefore 99.9 degrees Celsius. And yeah, ne ho ye betina say. Okay. So the meet me you nose mask. No, usu yalaba. Hwe. Uni mpanimfo abi wo mokọ wo man mu. Tina wonsem na je. Hey, sanitize. Na say me feel nka le ko office na nka wo mo da ma di bi. Na me de nyame office. Aha wa ba nyame office. Mi mo coat nti mumu yai. A kire mo soso aye na mo hwehwe yai. Na wo di aida akọkọ no do so do. Wacha me. Bisa me kwaso. Abrantie. Una me kwaso. Nana. It me ba ya, mente na bon. Mi beja adil. Chame. Therefore, Ka kire ne se aha nye pharmacy. Ye nton adwo ha. Nti wo mo na ma ne yi. Abrantie. What is therefore kai? Ya nton aduru. Aha na pharmacy. Ka ho sem yi. Amin. Amin. Oba ne den na okọ ne den. Nana. Ebeye mantem wan. Nana besi ani tun sokura ne ye molishe budon. Onu na chede o ye besi o wo mantem wan tun so aketekete. Eye ba bia wo woti. Ba bia mo wan. Aje bintu. Ote bianye nti to akesen ade asam frama wa wo mantem won nyina. Ne tu besi alokwa hutu na wa ila apakan. Owoso gede. Nana. Mesege si pia wanye. Since me better mantem ho. Nana se ma meka no kwala. Se menyo meka menyo bi ade wo mantem ho nana me daadaw. Nana me konfa. Me da gboda no wahuru. Nana me se wo den mam forget sa din mudini bi. Na me fanka yeye ho. Ochiame. Ti won ntu no. Sensem wo beka nyina matena so pam. Na mete se me nkasa ye mu no wo se. Fisu obetena ho. Wonye oba bia ne nada. Eye me kore. Emimu obeti ho esu de nya de obenye oba bia ne nada. And correct therefore. Empanifo se wote fa akwa wote wade so. Nti wotu anamu ya fei. No behu sanson ya ba ne widi. Ampa. Sanse emimu obeti wodi oba obeti ase ama no oba akọ no so sebi wachim. Said you want to some cancel me dam na me tu me nya bad. Nka wonya bi ka ma ha. Nya bad. Ka wonya bi. Wo ba ha hwe se de wosi yakeka si ani hwe wo che pa. Tu wo fa kurom na baaye. Me ka kire wo. Emwa de meboa wo. Nanso sabe mwa kese na wo wa wo ho. Wo ba hwe beta bo. Wa bra bo nyina achim Ghana map. Mesraw me boa wa boa wo ho. Na osoro kura boa de oboa ne ho. Mini how catch and say we benya 1,000 Ghana cedi a wonyi ntu wo memmoa no. Come on, dada. Brantie, come again. Na meka de. Brantie, 1,000. Ye bi agro wa han. Brantie. Yeah, therefore can. But 1,000 there. Obeboa. Na 1,000 there. Forget 1,000 Ghana cedi. Or people do. Me give 20,000 nyina. Hey.
On nka fatwa do ma miskebri. Na wo ba na aka so pekọ ko tie bank kan be am do be free. Fatwa do na ma. Wo pe despite ba woni be am do be free. Ah, we wo so mo ni na mo ntam ho ma je 1000. Den kan tira wo. Wo so obenya sai. Therefore simple as obenya sai. For guys di nana. Mo 50 Ghana. Hey. Nyame ya adom. Wo fun pa. Wo fun. Se bibia anye ye. Se di onum kasa tie sa na wanim tie. Wo fun pa na ka kira wo. Se market no. Wani entiye. Enti na po ba bia won pene no. Unko social media won. Em se oni Facebook account. Mo wo ho. Wo boa. Mo wo ho. Me search wa me hu. Ebi be na de wo ho. Woni Twitter. Mo wo ho. Wo hen. Ko be na fa so ko Twitter. Se me bempo wa na me fara me de bahi. Onye wonne. On WhatsApp. Wonne wonne megu fantefo ani wase mesra wo. O me fa wo bai o be biso bia. Bisa balon me hye balon no we me nam Twitter wa na me hye balon no we na me de ba wo he. Na YouTube so e. YouTube so e. E ho road ni me hye da anyim. Wonim WhatsApp. E ho na wo fa no apia Islegon no won se wonim. Me ko wada. Ka chen se no obenya memwa no. Branches. Therefore send abenya no mo wo. Na no wo ma yenye ne handed. Menye. Ma minche ma menya na 500. Oh nana ye de ma na abu mu to 500 de ai da anyi susun kakra. Ne sro nana brefom kakra mam. Ai. O se ne kura won kasa menti. Branches so therefore can. Ye wonim tene ko wajo 500. Nti na abenya. Oh mam 1.5. 1.5 no fa ne fa ba akoka ho menye o 300. Oh. Sano de wunya bia ne so okọ. Branches so therefore can. 300 the year. Nana wale hu dress ni hu na ablabon. It's not acceptable. Hu na ablabon no nya mam. Inti mes master the price di bedi na de sebe. Atutu anu ma hu na wan kasa lesia bi sam. Wani mele se wo be pema. E ma pena fom o. No fa dropping kura ba ofia nim ska betua. Ka che wo mu anho so okọ. Yan so ne mfirifie metena ha. Sese bia bo ponchin shata de metena ha o. Nipa ho dwuma ne ye. Na wo ba ne ye kira o ne be boa wa wo tutu papa so mo. Woni nkoma be je komo. Oh fa fo bodua. Mi resunsum wa frem motia Kevin ni motia Porsche mo ma ya dwuma ma sesi ya. Guys. What the fuck? Eh, on fa sika mo fa to fom. Eh, wo muska won. Won fa sika ne to fom. Branches fatia. Fa kwa so so fa sha me samu a. Na ma ne fantia. Woni entiye, won fa sika to fom wa. Na sunsum bi fe. Woni motia Kevin ho ha. E ma mo chi. Eh. Me de shit na se a. Misraw. Fa medru. Yedin na me ngwe sunsu. Be matino zemam. Wanda jina wachi. Wana. Obi jina wachi. Wana. Sunsu mo asem na me kan hwe wachi. Wanda jina wachi. Ah. Oba na wo won. Ale. Oba na wo. Obenyine. Oba bi jina wachi. O kire se won na wo. O ma me yoba. No kure o ma me yoba. E na wo kopo oba wo de aduro kope no. Meboa o na de betine ni so no. Wompo de. Pasato. Onfam ho. Minya me ye mamaye ni wie no atu nanyu adwa wompo de me awie. Jiwe. So ye. Fa so botu. Na fe me mo wa shensu de na fa ko. Fa so botu. Tena wonsam you know. Pusa wonsam. Na fa wanim. Eye fafu wanim. Eye me se fafu wanim. Na nya botal. Fa wonsafu wanim. Ka se nya botal. Ma wura sunsu mo ya de no ka se medi agrom a. Fafu wanim ye. Safa zafam. Ma me hwe wanim. Fa ye dipu che fa. Ade ama ye we. Sa wo so fi ha na ko hwe no akasa nipa bia ho. Kopim so bokwa ko wura wo da wo dam. Wo ko wura mu afanso hu wanim. Afa wu pio ba bia be se nipa bia. Wo beti ase. Wo ante ase na me konfo mo biom na me ni aduro. Na pia.
Wo kwa me sen kasa nipa bibia bia ho opim so bewura dem apie eti dem kana kachi na yes mama nkasa obi ne ho na wo ne kasa o nye obi aha bia so ne so na wo pie firi ha mana na kasa kwan na wanim o ko na ye yi afa se dabla so le ko guys on ho aye fe pa abi fataw de na no tum mama mfans dam wodin de sei o fe matimuda wodin no honam se de kwai kwan na wanim nkasa nipa bia ho na mon hwahwehwem ba mutum hu na edi for me face ni wo che enkomoda a wogina stage so o kala kura mfa ne ho ma pe na fom o me de hye ma pe na fom nsime sambla da bi me o ko na ye yi afase da bla na mesuna le kala ko no ye yi ada nje ohun ndi eniema me ma ya mawi na wo ko ni moti ho ahodo anu omoko Samuel wo ko moti aketu sumambra fo gina ni mo twan wo moti aketu na wana ye wo kire ko woni mbia ma ben wo a wo de ko a wo to den nye ma adwa ka san ka benya ge kaso bia ho wo bia wo ko a wo mu na wanim sa no wo bi bebu sa sa da ye kaso bia ho na wo di wondimi sikanti ne yete obi di sika ba so fan tofo na ne bufu no fa na de ko so therefore what the chance make your budget that's why I would just go to 3 million and lipa ibenya no no ye na bo amema no na brafi therefore ye na bo amona brafi no samba ho therefore I'm sorry now was am back guys kai no